Nneɛma mmiɛnsa na mede nam. Newmontfoɔ a wɔn wɔ Ahafo, wɔn ntumi nfa yɛn nwa mmɔ yɛ tɔɔtɔɔ. Newmont wɔn nti. Mo area hɔ no. Yes, wɔn ntumi nfa yɛn nwa. Adan dɛn na ɛsi bio? And continuously wɔn bɛbɔ yɛ tɔɔtɔɔ. Ana afei nso mpanyinfoɔ nsa nkɔ back to nhyehyɛe a ayɛ na wɔn ne mining companies yi wɔ. Ɔboase de bi ayɛ typical case. Wokɔ Ɔboase ɛnɛ, Ɔboase agyigya efisɛ nhyehyɛe a ɛkɔɔ so hɔnom no ɛntumi ammoa Ɔboase biribiara nyɛ akɔnnɔ papa biara biem. Nso yɛsɛ yɛ sika kɔkɔɔ kuro. Mmea ahodoɔ nyinaa mining, mining, mining activities wɔ no. I think that it's somehow a responsibility of the mining company no to also look at the welfare and well-being of ekura a wɔn akɔ pie wɔ so. Kwabena, megye di sɛ saa companies wɔn wɔ corporate social responsibilities. Well, na meka sɛ sika wɔn de ma aban ne other responsibility wɔn yɛ no, deɛ meka kyɛ Newmontfoɔ no sɛ mo a na makɔtwa sa ana sa no yɛsusu sɛ motwa tia yɛn. Sɛ ɛkɔ Akyem na mo Newmont ɛwɔ Akyem tumi yɛ kwan a, ɛba Ahafo a, Newmont ɛwɔ Ahafo nso ɛsɛ wɔn tumi yɛ kwan. Yɛabrɛ ne Newmont excuses ne taking us for granted no. Yɛabrɛ, I think, with impunity. Because wontumi mmɛtu agudeɛ wɔ yɛn asase so ɛma wo no nyaa yɛ tra saa ma yɛnyɛ yɛn ho nkyere yɛ saa saa kɛkɛ. Especially ɛkwan koraa ɛnu 4 kilometers koraa no, Newmont no ho nsɛm ayɛ bebree ama yɛn. Nti Kenya asefoɔ nananom adaroma, you have to start mo nwen mo sema Newmont fo sɛ yɛn nso yɛbɛtumi aka, because yɛde adi agorɔ saa. Regional minister, yɛde adi agorɔ saa. Members of parliament a mo wɔn nka mbom, ekuro youth groups nyinaa mo nka mbom na mo ma Newmont foɔ nte aseɛ sɛ nneɛma no bi wɔ hɔnom a ɛni wɔn kwan sɛ yɛde ba aban hɔnom kɛkɛ. Nneɛma no bi wɔ ayɛ nketenkete nketenkete a Kwamina, wɔn a bɛtumi adi wo dwuma de ama I yɛn. believe sɛ nananom a wɔn wɔ hɔ ne. Meka kyerɛ nananom sɛ nananom ɔmo wɔ hɔ deɛ ɔmo yɛ biara wɔn no, wɔ ɔmo huge mpagya ɔmo yie. responsibility. Deɛ ɔmo yɛ biara no, ɔmo mpagya ɔmo yie, because contract ni bi wɔ yɛ asensan sɛ ɔkɔ kenkan paa, obusa paa sɛ, ah, na hwan na sign contract yi? Tirimpɔ bɛn na ɔde sign contract yi? Nsusuansoɔ bɛn pa na ɔpɛ sɛ onya wɔ yɛ so? Eti Newmont fo a ɔmo wɔ Ahafo a ɔmo wɔ mo branch ni bi wɔ Akyem, sɛ Akyem deɛ no yɛ yie deɛ a, ɛne yɛn nso ɛsɛ Ahafo deɛ Ahafo no deɛ no. ɛsɛ so yɛ yie. That's my point. Yɛ yɛse akyerɛ Newmont akyɛ, yɛsrɛ kyɛ Newmont akyɛ. Hwideɛ nkanya ase kwan ɛda mfuturo mesi meyi mfuturo no kyerɛ wa nsuo kora kɛkɛ nka momfa mɛgu so kora kɛkɛ mfa ma yɛ nsuo, nsuo kɛkɛ. Wɔanya hwee ama w'ase nso a wo sa akɔgya abɔ no korɔ no with impunity.